tia mpanyinfoɔ Roman Catholic Church members from St. James Parish. That is where Nana can see and on the area he said that's where they worship. I don't go Roman.
go go akonya na si wono aha nanka wadi asa di asa dinanim na minia yi no ni kwabi ne be di asa mo Cara.
Kanyoma no cry and so Abanisa. It's Master was a Mofa and Chamin, Namofa and Chair, Nana, Jessie, and so your Pamacho. Can you say that your pen? Then so Abanisa. It's here was said, yes, so your Bonisa, Pepe, Lena say, they say, Maji, Atu. Yo, I am your mayor, I will be your wing. I papa, Nana, Nana, just see a one of us in prayer room. Bema no, Bema. Or no, Anna, and now what here you pass so now I am see you, Papa B. And what say, Naka, Messiah, you win a Messiah, then and so Bema say, New Nasi with Sa Eguna soon. Was say, Nana, see you no tear your father in India. It's an answer that action and it's why I'm shaman. Young Pierre, and Nana just see. You would my fair and your man and I just see. I did I shot a year of our baby, of our joys. What any abaya, Pedoutia, then I will clue or Casach and now what the power young woman is you, it's Pedouti. Abusia, Montia, you passo, Monso, and your may see Yama so if he say, about 1 or 4, about 4, about Niku, I am come, and then or see your may and see the year so now Abusia so Monsa and can. To say your Macan and your man, your Babano at random, and your orderly, it's Messiamo, I am on fire and Shemi. Nia edi kai yekura ensio papa bi yekura ensio papa bi ya hu se ensio no egu ahodo enne yare enti ebi mo nya ensio bi ane no fela ni ensio so de yesu papa se be ye pipe mo ensio kura ye no enti yekura ensio proje ya efiri abuom yefiri wa yekura ensio broni se udidi adi fruits. I was saying, Sabi, woody fruits a day. 80 yadi. Ensure our fruits a one akamo. There was saying, there are many fruits raw. Yadi ensure akamo. Say, Obapa, Jen. Now, when they were Wusia, I want whatever. Yet, so, Kabaya Manabro, so near you power to swap. 80 Jen now, whatever, fast soon, woman. 80. Yefri wanoma yafa yansa papa bi de edi kan ye wo ahene ene ahema nanamo de kasa bi bu mu ase papa bi oto baba so nanano den chama fro bo nanano yesra mo se ende e wo se nsakasa e wo se ye mompa ye kire nyame na asase ya nso ye kasa e kire no itinana ye si ekura nensa Obradi mo de Mensah bema de to de say ya otwa bia e wo so otimi ya ash na je say bema wo so ne ho ye free wa e ma wo ye kura ya wine we ye pure red wine wo my for de bi papa bi and also ye kura yo bi wa wo say me de wine ne de e tati abeba me ye de so ya intimi ye wo ye light beer Bia emu anya den and also ewa ha akono ye beche ema na so bia so itinana say won pese na krokro e bechi wo bia iti wo kura nensa empanifo e baaye se aye yitu a empanifo entina se ya fa bi nya paye mmom paye ema adofo a ehia mu wa ha na yensre nyame nkwa ema wo bia medamasi Afe yewo malt wa ha yewo soft drinks wa ha sidia yentimi fa oma ebeja yen enye enkoanti sabe ebeti ase yehia si ebemo omodokodoko bi ano iti nana jesi ekura ne malt a ode ema
na yire ene na busua se onfansom na ho ho afi ya wantoma wa ha ya wo Holland papa bi ya wo bonre kente papa bi ya wo GTP ya dabo ada so na just say yeah abaya me dofo mu dofo e free se papa free mu ya ja Pius minimum nya ko fa na da mo ni mienu entem oba wa ye tuntum anche sa brei u be petuntum egu ho no na me pese mi ho kane no wo kane ahosiesie wo kane ahofama no itina na just say okura ntumen wo kai se bra wo ya ho ade no wo di bi pre papa na wo ma ubi sa brei we wo de ma na se bibia kodadia pe designer papa bia wo promo ha wo se ya ho kanso de wa fada daada na wo bitu dane wo emani wo se ma fi sei me damase afe ye kra ye handkerchief ye kra ye hanky no da ya watchna ye be kwa sorry apart from say watchna ye kwa sorry ni ye akoda nyame ase sabe enya ya ho na taye ana anya de bi na ye de say ora Pius papa poncho waja ye hoko aka anya bia nkene ko be fi asori ye aka ne papa afre na bisa ne se na ne nkola no wo mu ho te sei enso ene ye no papa sikasa enye sei no peno na na jesi wo se asew madam fo asewa me ne wo bonkomo bitimi ne wo di nkomo sa me papa yesi aboa bi aka wo nana die na minie nana kafra hanky nana jesi se enya ozana kwa na ye biko yi nya na ase kwa na ye biko yi na mmom sa hanky wo de pepa ni yire ni wo mu ni suo enne wo se suo obesuo na usu ye no esu abesuo na esu papa no esu biem esu ni tu ni na atwa se wo besu biem a na yesu a broni atu ni se tears of joy na yesu a ebe awerho aba to wo kra so no ade wo nsa aba wo yam aba wo bo aka se afise na mbe ye de ni na na jesi se enne se ni suo ni nyina wo pepa afri wo di ase enam odoso nko a eda montem wo se wo yi wo di awia adofo ebeja wo nyina chama wo mu obia fa ko ni fie eda awerho be ko obia no nipa no mfa onkai ebo a na jesi ehye na yere no no so emfa pepa na niwa ni suo na me kra emra ne ho nana yabeje ededodo enti yadasi afe yekra yen samna ene yen tissue yekra yen samna ene yen tissue esan ekra yen provisions obi se na sanyoma we nyina epene wa ha asante no enka kane no enka sebe enka panise eto from anaka nipa wo fi aka yenidi enka nya ho na yeko fufuo na sebe yachi akoko na mpo ewo ho na jesi se me yire dofo menim si de wo so ma hoho menim si de wa ye mo ye etie menim si de wo ti ahoho aya mo kom menim se kasa abre ye jawa kanipa wa ha nyina wo basu da no anu aduane amma wo madu wo kina no pa ye be kwa so wo se wo kwa ko da na jojo wa home wo de nyoma wo yaba wo kina no pa ye be set table obia emra na o mefa okra samina de ade wo horo ye nsa okra tissue ni nyina eye ochina anopa samina no so ye wodi ye di dwane wo ba pa ukunu se hohoro awrabo ni tubu hohoro ojaw no etubu enti wa ka samina bia okra paul papa bi broni die we nye
second hand made where ye papa me anam tete so was say tware ma wo we die sisi wo so na wo kra embra wo so na wo say me papa ko na so na wo be ma bi a wo time echi itinana say onioma oni wo busua monje tibatu fancy nana ya dance pia ye kra enfant document yeah obi ba ko ma wo bi ta fanti document me ko aside papa bi e kam ni nyina ye de som ahopo enure ye be pon ba ko ye hwesi de wo ba pasi wo ya wa ye bo ya fe na wo ko so ta enti wo se abaya fefe me mranti bire mu doe ikura me donkono we de wo wie ya be ya wa bo chetim di go blend dem kura pem na eja o di asom wa hopo ya be enti ya da se afe ya wa ye tofe ya wa tofe e wa ha sabe ya wo ha nyina ye be chan nana jesi ene na ejre le dofo ya wo ha nyina so eya da ya kwa ye be di nkomo enkomo ekanipa ho wo yi free mu a enye yiye nana se tofi o cha mo bia saye nam na ye ko na ye di nkomo asem bia be free anu mu beba de fa ye yi ho de fa busua yi ho de fa ye ya brabo enye nhira na enye de ti se tofi na o che ede amaye eneno afe ye wo ye duku tuntum obi beka se na duku tuntum yi de epede wa ha na jesi ni mama mre no ni mama ne na won tutu na sinti wasi na sedofo Pius poncho di poncho ofri mu no obo ne maame ne nanamo ahemafo amane e free da papa tofo omu ya ni da ebesi enne na yenimu se ahema fo de sebe duku de omu fanya hwe nenso na jesi se okurasa duku anya sa wode ma mo se da bia munye yi o da bi da eye tuntum ye sabi ye mudi ya fa tuntum se obi che tuntum kura na ebusa ne se aden ade asem na asie asemboni na asi asemboni bia asi na nakala no ne kala eno it was say okura dukui ye wia ahemafo ebeja ye nyina no achade akese ne wo na emmo enama mamre ne amane so na oba ahema ntimi nresi wo bra onfa duku emmo niti na aye ayie nti na wancha mo kales na emmo odi tutu na emamo na na mo beji nti na madasi pia bema ba kafra ele anfanye aponcheni omusio bema ba adi atoni kafra biena minie wasi eja Pius waya mebone enye sei ne ka no yedi mo bebre afi na woni mo hihye ya ewo ye ntem woni mo koma yedi ye nenso abanisa na jesi se yawa wonemu atenti ya wonemu enti enne wo wasem bi eka kire na yire oka kire me kokuwam
sɛ membɔ ne yere amanneɛ ɛnnɛ ɔyere yere afi sɛ pagya wo ti kafra afa bɔne kɛnɛ kɛ wɔ sɛ yɛ fufuo ɛna aba me se pagya wo ti na hwɛ ɔbabaa yi anim hwɛ n'anim efie ne fie na n'agya si sɛ ɔnkɔ abɔnten ɛnkɔfa akwadaa bi nhwɛ abɔnten mɛgyina ha na sɛbe ɛnɛbɔ a wɔhyɛ wo no wɔto n'ani a wɔahu saa akwadaa no wɔse wɔdɔ a wodɔ anagyi yɛse efie a wopɛ mu ama yawo afiri no ɛhɔ ɛna wokɔ hɔ awareɛ na anoma a wɔdidi bɛ fie ɛyɛ anoma a wɔpɛ fie nso atena nti na na sɛ ɛnnɛ wɔde wo ba dɔfoɔ yi woga akyire ɛnnɛ wɔde ne gyina hɔ aka akyerɛ wo sɛ wɔhyia wo no na ayɛ burom sɛ abaayɛ yi wɔhyia wo no na ayɛ fɛfɛɛfɛ sɛ abaayɛ yi wɔnim sɛ brɛ yɛni nka so efie ɛkɔ n'anim no ɛyɛ dɛn a wobɛho nanso wɔde wo babaa yi gyina hɔ akyerɛ wo sɛ ɔdɔ a wɔma wo no ɛso ɛnte da because ɔsɔre biara akwadaa yi obɛhu no ofie hɔ enti sɛ akwadaa ne nyi na ɔyɛ burom no ɔnhwɛw na emu ɔbɛhwɛ ɔbabaa yi enti daa ɔbɛhu sɛ meyere kɔnɔfoɔ meyere papa bi meyere a ɔboa me wɔ abrabɔ meyere a ɔni hɔ a ɛka me nso mini hɔ enti pagyanti na hwɛ ɔba no bio pagyanti hwɛ ɔba no kafra abaya kafra wie na minie enti wɔse wɔhyɛ wo bɔ sɛ wɔdɔ a wɔwɔ ma wo no where is more than reunion of marriage ɔdɔ no wɔadɔboro no ama wo wɔne wo mma ɛne w'abusua ɛnhwɛ nkyɛnkyɛn deɛ ɛkɔ deɛ ɛba biara no ɛnhwɛ nkyɛnkyɛn na mmom hwɛ wo ba no wo ba no nyini kɔ nyinaa na ɔdɔ a ɔwɔ de ma wo no emu nso ebi nana yɛda wase ɛnɛ wɔyi nyinaa nana sɛ wɔde ɛma na yere ɛne n'abusua wɔde ma ɛde mpo nkyɛnse ɛka ho nyinaa epii na yere so sɛ na yere ɛmfa ɛka ɛma ne saa ɛso ɛnɛ nana mama ehu sɛ ɔdɔ wɔ hɔ yi yɛdi ne nkwadaa abere ɛna ɛnyini nana yɛda ase ɛyɛ Let's